ɔsɛ tu Kwame Sibibu nso ɔno so sɛdeɛ opokufo fie teɛ ne maame ne Kwadu Yadomodi kan na ɔno ne Asantehene a sɛ yɛka ɔborɔfo mu a ne mmerɛ so no na Asante pikiiɛ ɛno na sɛ Asante no onyam kɛseɛ paa no esi ne brɛ so n'akyi no ɛna Asante hyɛ ase sɛ ɛkɔ fam nti ɔno ne Asantehene a ɔbɛyɛ hene ɛna ne brɛ so yɛnya Asante no onyam a ɛso kyɛn Asantehene biara nti ne brɛ so na yɛnya Asante yɛ korɔn paa na mɛpɛ sɛ mɛka ne ɔbaa foforɔ no asɛm baako pɛ bi ho asɛm esiiɛ ɛde akyerɛkyerɛ nneɛma bi ho ɛyɛ na Asantefoɔ to nnwom bi sɛ Asante kɔtɔkɔ ɛko bi a ɛbɛko biara no nante aseɛ wɔ mu na Asantehene asɛm baako pɛ na mɛka no nnɛ na ɔtena matoa so na mɛka wei na wobɛhu sɛ abotire no onyaeɛ no wo anka wonya saa abotire no ɔbɛyɛ hene no 1806 na saa brɛ no asen nyinaa wɔn yɛ Asantefoɔ a dodoɔ no afiri Dwaben dodoɔ no nti firi Dwaben nti na asen ɛka Asante ho na asen kuro bi wɔ hɔ ɛfrɛ hɔ Apinaman ɛna ɔmo hene ketewa baako wuyɛ ɛna ɔmo kɔsie no wie ankyɛ na ɔmo hu sɛ obi akoto amu no ɛyi ho agudie nyinaa ɛna nananom hwɛ nhwɛmu kakra na ɔmo hu sɛ deɛ ɔkɔdi saa abɔnefo sɛm no ne nua ɛne asen atendan so hene a na ɛfrɛ no Nana Kwesi Aputai nana baako na ɔwɔ Apinaman na ɛfrɛ no Amodae nti hɔ a ɔkɔ Aputai no ɔka kyerɛ sɛ ukurom ni baako a ɔyɛ ɔde hyɛ aba abɛdi nsɛm anyamo nsɛm sie na n'adamfo nso yɛ hene wɔ atendan so mpa ntɛm wɔ na ɛfrɛ no Kogyetibu no ɛkyerɛ nkyɛn na ɔmo yɛ sɛ ɔmo abɔ asɛm no agu nana asɛm no ha nana nti ɔde bɛto Nana Asantehene nim Nana Asantehene so edi a ne maame de wo no ɛne Ɔsɛtu Kwame Sibi nti yɛba abɛkyerɛ mu kwan fa so ɔbɛde bɔ nsu no ne din a yɛde wo no ne Ɔsɛtu Kwame Sibi nti hɔ a na ɔmo ka kyerɛ Asantehene frɛ ɛyɛ atendan so hene ɛyɛ Aputai ɔne n'adamfo Tibu ɛna Apimani hene na yɛde ɔmo baa ahemfie ɛna Apimani hene bɔɔ ne Kwadu ɛna ɛma kwan ma atendan so hene soso eyi ano na nananom tena ase nyinaa obiara hu sɛ abeda pefee sɛ ne de hyɛ ne de bɔne no onu wahu sɛ ne de hyɛ ne de bɔne asɔ ɔpɛ sɛ ɔde no bɛba ɛna ɔmo nyinaa kan na Asantehene kama ne hu sɛ deɛ wayɛ no wanyɛ ntia nipa efunu deɛ yɛmfa ni agorɔ nti ɛwɔ susuasoɔ bɔne wɔ honhom mu a ɛbɛtumi aka kuro no nti ɛwɔ sɛ nipa no ɔyɛ saa no ɔde agudie ne ba na ekotwa dwan egu nsa de pata amu no sɛ ne bɛyɛ nananom mfa susuasoɔ bɔne bi ama ɛma ɔno nso te aseɛ ɛna Asante democracy mu no ɔda ase ne ɔhene futu ɔde ama no sɛ ɔnkɔyɛ bibi akama okoduru a ɔsɛ dɛbi mente aseɛ no ɛne n'adamfo no asɔ ɔmo asraafoɔ ɛde akɔ atake Amodae ɛwɔ ne kurom nti Asantehene te asɛm no me ne wanka ibu befu Asante yɛkasa ɔko bi ebedi bi anante asɛm mu na Asantehene soma asomafoɔ de sisi yɛka no borɔfo mu envoy sɛ mo kan kyerɛ Aputai ne Tibu sɛ ebia na ɛnyɛ DC nɛ no na naano asɛ bi si na akɔfa wei aba nti deɛ wɔ bi a momfa mmra na yɛnka na so bi mmra sɛ ɔsɛ nneɛma bi koraa me ametua ɔka na nkrɔfo yi asonɔbɔ ɔmo sɛ ɔmo ma ɛyɛ Aputai ne Tibu ne sɛ ɔmo ma na ɔmo adwane akɔdwane Fanti Confederation meeting bi ɛkɔ so asen aseɛ hɔ na ɔka ho a na Asantehene asom de agudie ɛne dwetɛ akɔ sɛ wei ne kyerɛ yɛ namfosɛm sign of friendship sɛ yɛsrɛ mu a yɛahemfo mmienu aba mo hɔ na yɛwura kɔ sɛ ɔno ɔmo di nkɔmmɔ na nkrɔfo yɛtumi aku asomafoɔ no agya baako atwa ne nsa so sɛ ɔmfa nkɔka nkyerɛ ne wura sɛ ɔmo fa ne ma ɛhɔ na Tibu ne Aputai na to afiri hɔ no makɔ abora ɔmo kɔ abora no ɛna yɛwura san somaeɛ ma ɔmo de sika kɔkɔɔ dwetɛ saa bere ɔmo de kyiniiɛ ka ho na yɛde kɔɔ sɛ yɛsrɛ mu a yɛade hyɛ mmienu abɛdi mu hɔ na yɛwura hia sɛ ɔno ɔmo di nkɔmmɔ wɔ ahemfie tumi nya ɔmo mmra na wei de ɔmo antwa ɔmo ti kɛkɛ ɔmo aku ɔmo ɛde ɔmo ano akɔbɔ sɛbie mu ɛde asisi kwan na no sɛ next one foɔ ne ba na ɔmo hu sɛ ɔmo ba ne twa ɔmo ti saa dɔm ano bɔ sɛbie mu ɛde asi kwan ho ɛne gya baako ne twa ne nsa so sɛ ɔmfa nkɔka nkyerɛ ne wura sɛ ɛde asoma no nie wɔn sɛ wei nyinaa akyi Ɔsɛtu Kwame Sibi ne bu amfu na wasan asomafoɔ biem saa bere na Aputai ɛne ɛyɛ n'adamfo Tibu akɔ anomabo
no asomafo bi omo de agu sika kokko dwetɛ kyiniye ɛne nuane aka ho na we de omo ba no ɛnom a omo mu twe kakra na ɔde asrafo di akyiri kakra sɛ mo hwɛ de besi na afɛ yɛhwɛ ɛnom ba omo beduru ya na sabre no friends that governor wo ɛhɔ no na yɛ Fort mi na ɛhɔ yɛ frɛ baako Fort Anomabo ɛna Fort Amsterdam no te Fort Anomabo sɛ wate sɛ asantefo no barbarians omo kunkum nipa basbasa enti ono amomo refugee status wajo matena na hemfi ɛna aborafo no a omo di nsɛmhunu no na mu nipa be mpim yinu adwane sɛ won ahwa na asante beto ahwam nti omo proso ba besiki refugee status ɛna oje saa nipa mpim yinu no ɛhye no fort wo sɛ omo refugee o make us no adane ka no sɛ go omo so a odi kuma asomafo no ɛhɔ na Buabasa ɛne baafo bantama epie hɔ nom de si ani na nom dwen sɛ asante no yɛ kakra bi nti mensia tabra asante ha hemfie bosu aban mu records mo keep yɛ ne sɛ ntɔkwa no kɔ awie da no na asantefo asrafo bɛmpem miɛnsa atɔ ɛna na mfantefo no dɔmbro mpundu according to Fort also records no be impundu na afin to kwade bere so awie na afi de Colonel Terrence no ono ne Colonel ne kura na asa mi general no ceremonial wa nkokon da nti na onye Colonel a wa kontokwa enu hu se ntokwa na so na duru anwure na afi do peja Frank afita kyerese magin kugu atum nti ade cha no pa no sabre na asante no si tu kwa mesibi aba Cape Coast enu one na srafo ono mo kyekire tibu ene akota ase de mo kɔ ehɔ na krom tibu no edwane oje ne ho ɛna na danfo apota ne je ne ho na danfo tibu no no akodi na chi no so na no ya kokora kakra nti wantumi anya na kyekire ne ne de kɔ sɛ nkrofo mi na ba ba ko ni ba ko na aka de odwane ɛna nipa mpim yinu no mdwane ye ne mo bere sɛ fom ye nkoa na fa pacify ho ɛna o sɛ nta ne sɛ amo nton mo mame sabre na eton nipa na nyɛ sɛ asan for na eton nipa da sɛ beba slave trade so no afa odon eti wa British governor or enkrante asem ne friend swine say swine so a o te ya so on te ase by the time oduru ye no ma san pam na wi ntina omo de nkrata e wo fort no ai wo mpo anu nyina ho nkrata e de abre santehene otitu kwa mesibi say free na ekọ oni fiura je fi ho nkrata ena as a sign of respect ene say ibitu adan ka no no odisika ekyekire duku fita de man sɛ yetua rent e de ama sɛ efiri na ekɔ afi bia no e be bre odan sika nti ɛna ɔno so yɛ sɛ ma me kwan na me so enkoa na nkrofo na mkyɛ ɔmo no me fa be apem enso nya me nkoa ti we bio ɛhɔ no firi hɔ na afi sante ne yɛ sɛ mate magya tum nti wɔ so firi hɔ no ɛna wɔ sɛ ɔtoa so akɔ nim kakra na sɛ on sɛ asɛm na teni wɔ mantem ho nti no mu nyina tene kanti kuro bi a ɔte ne ehu sɛ santene ne nkrofo ba bia no apa ɔmo afri kuro ne nyina no magya hɔ na ayɛ tena amanfo so nti ɔde sa no koduru pona no hɔ ofiri Cape Coast hɔ no na ɔnam na ɔsan koduru pona no foforo tuduru hɔ no na yɛ de sɛ frɛ wi ni ba no ɔmo moto no de efutu ɛna hɔ a ɔkɔ ya no koduru pona no sɛ we ne pona makaka no meka sɛ we ne pona nyɛ so ikrase ni ɛno ne bredi kan na asante he na ɔte adwa so akwa koduru ano edi sɛ me ti kuma sɛ na me tu kwan kwa akra da me krase ni bi kon kra so ma ha ɛno akwa koduru pona no bi pona no bi sɛ afutufo no sɛ poni mu no aboa bɛn pa na ne huhu na ɔmo se bonsu na ɔde na bonsu no sɛ efiri na ɛkɔ me de bonsu aka me den ho nti ne din bɛyɛ tenten bɛyɛ sɛ tu kwa me se be bonsu ne twa so kan bonsu ɔsɛ bonsu na ibenya bonsu foforo nti eto da ye frɛ no sɛ bonsu eto da sɛ frɛ no bonsu panyini ene ma ne nya sɛ din no nti omo a ɛyɛ no mo dwen sɛ asantefo pentokwa no we no diplomacy at its peak osoma na etwa omuti no asoma na etwa omuti no asoma na etwa omuti na egya akode aku no so ansa na ono ɛka sɛ me no de bisi ani nti na asantefo nkontokwa kwa nti nyame bo ɔkyena beto aso